Empom te say. Udin de say. Pacha me de Abenaa bo. Abenaa bo. Stone free na bae. Me pa jo say me free Kenya ase na bae. Kenya ase. Na ukrom ne. Me ya wasani me Pristia. O free Pristia. Jo. Wakosam ne say a wo de abeda SOMPA say anwumre yi yenhwe na yenso o. Efri se wade so ama uko mu bu. Me pa jo makosam ne say na mesua adwuma. Ana ablante bi hu me no yeso na me betema. Enti me ne tenai. Ablante ne din de say. Me pa jo the Prince. Prince sufri he. Ofri askore. Asokore fa he. Omon chifri akokwa aso. Ba dade ase no muti sesi e. Okay. Yentie o. Ana me ne tenai. Se me ne tenai no sa be na mesua adwuma. Ana ohu mi am ne tenai no yese. Okoha adan no ne me atenem. Ana me ne ko tenai. Se me ne tia na nsukasi ebi to. Ma ne so kakra. Nsukasi ebi to he na dan ne buye. Ti sa bre dan ne buye na menyem 3 months. Na oyese ne o ma me wodade ase. Ti me ma yenko ho na me yenko tena ho. Ana me se a me na wotena ya no ni mabusuani bia. Me ba ngo chia mbapa ansa. So be me yakwa. Ana oyo se wate na me ne koe. Me ne koe na ko hu ma me panimu bi ho na me je koto nanim. Ana o frem mbapa. Ti o frem na mbapa se wo mpene. Ama ne mfa me nko no so. Obehwe me kama. Ti o ma ne mfa me nko. Na ma me de na. Ana ti na papa se na on prem ma ne mfa nko. Na mbapa nim be ma ne da. Efi so onye wo ho ade. Onye me ho ade nso. Na me sua adwuma nso. Okay. Ti ba me de na no tum no so ma ne mfa ne nko bi ana be ma no hwe na obeye. Ti ma ne mfa ne nko. Ana mbapa ti ase na ode me koye. Ode me koye. Ene ya foforo ene na ohwe me kama. Ba me wu wie ye no. No start ma Asem. Ene ntokwa de ya be kumi wadade ase ho. Ana ja omo kan ya mbapa mo ne mpanimfo bi tena ase na ye se obeja yitemine ne ntena. Ana mne na tena papa wonyai. Matena ho a se ma wo mienu. Ya o ya na wo ye. Esi a benyem me be. Ya wo ye sesai. E ma Asem no. E ma Asem no oguso a wo ye. Benyem me ba we. Me ne nete. Ana me yesa me ko wo ma me ho wodade ase na me te yoko. Ana me se me ko wo ma mo wodade ase. Me ko ya no akọ ha adan okrom wo no ba foforo na tim. Ana me se akwatena ma me nchan ya wo se manya 8 months. Onye na adwe so beba na chi. Ana me se na mintimi timi de ba ba. Na oye den didie. Me we na na mo wo ma me wo ma me na ehwe me. Na o maternity ka nyina otua ye. Wantua me wo fie. Akoda na ho nyoma so ototoy. Wanto bibia. Ahwan na toto ma wo. Me se wa ho na mbaji bi wo Kenya ase ha. O se wa na toto sa anyoma na ma wo. O frɛ me se wo ni amati me mra meji. Be ma no ni adwuma ye. O wa adwuma ye pa. Ye adwuma no ye. O sua mesi, o sua fita. Ti wo wa adwuma. Won kwa adwuma ni ha ba no so ana wo kwa adwuma na sika no ma wo. Sika no wo ma me. On hwa akoda no so. On hwa wo mo. Ti se wonya bi. O da o se oni bi anya force. No obi nkwa do be ma ye bi. Dia se na waka kire ne maami ana be ma na busuafo. O maami de ekoso nyina me ne nete ti onim bibia. Wade me hu ahin kura ka kire me so betwitwa na maami se kan yakunu. O hu ahin bi ne sai. Ai se o maami ne hwa atete ya wade me namu na otimi kɔ ne yire na wakofa no ho ntisi ya no. Ekɔ kasa kire ge ne se wa hwe ye na obi de hye ewu tɔ ne so a. Ne ho be kire ne pa. Be ma ne ba na oba ne ba na man ya na waba o maami ho. Ene nya Asem ketewa. Sese wo abusuafo no de no akoka kire wo mo efiri se o papa ye se o ma wo nkɔ ene mpanifo bi se ya hwe be ma ne ye a obeye kama entie ma nkɔ e ba asa de no akoka kire wo mo e ba ye maka jo mesam ne ntina bi ana o ma ye se de kan ba o mo kan ya mentie o mo kan bi ya mentie mi so obeja se o nyai tisisi a no ma se bi ampe bi a me fa nko tina me dia ba sisi a he na ate sisi a de mo Kenya ase wa ase ne ho me na ho se ma ba me na ho abra wu firi boy ne ma me ho no de na ma wo firi ho me ba cha watete na me wo mo no o mle miska oba obi ama wo foforo me so ale aminidi fra no pa ko be manwumere na o ma me nso eyawo ewo ni mu de bia na wo su ti me de asa me hweda ma me ne ye na ha me na ma me de ba ha eti oba ufiri wase no ba wadi boso me sai
Me ba ha mbacho manya bosome na awotwe mienu. Bosome ne na awotwe mienu. Pepe. Kaplim firi mu mai. Kaplim firi mu mai na me ba yi yale me friend was send you 20 cedi. Me say 20 cedi aba e be 3. O so ba yare de ai. Me ba yi yale na me friend say akra na yale. No was send me 20 cedis. Ana me say 20 cedi aja na me de koto so woni sika. Eti 20 cedis na me say was send me ensa. Me ba e bosome mienu ene na awotwe mienu. Me ba 60 cedis ana odi asande. Wabai. Apa. Abrantie no. Wahu se empanifo ankasa no. Wo mu gina fom a di omu hunu no. Wa akoda na ugina soro a unhu ne saa. Won se wo kọ papa ye se. Abrantie no omwa nti omma won fa won kọ ne maame ne wo. On so papa kan e. Ena wa kan se ebebo antu beko. Nya saa. Me ba just abe na menye bosome miense nti. Menese. Ena ka kire o papa wa na convince o papa krokro no se obeye. Anya me a. Suba no bi ne kan ho asem na anwumire no. O se kopie ye. Tie se wo ba kuma se mu ye dedidie. Me ba chom papa mo na hwe me. Ene me na ma. Ba. Enti be ma no ya wo frɛ no. Me frɛ no be saniska. Oso woni bi. Na wo hokra no a eduru ba bi on so frɛ busa se ne ba no hote sei. Pacha ende wotimi frɛ bisa se na hote sei. Na wo ba no abosia no wo hwe. O se frɛ no sei. O the prince. Prince dey. The din pa de Kofi Mensa. Ahotadin be no mde frɛ no kuro ni so. Ena kwankwa no de. Eno ane prince na. Wurade Nyankopɔn. We the prince for Asem. Sesi a brante me no ka sei oba no akofa no waye ne ho ade. Pacha wanya ne ho ade. Oba no waye na wonte ye. Ana se wonye. Wonye. Etu ani oba no nete. Ono oba nete. Oba no ne manan. Ne masai. Anan. Oba no. Ene za se me de anya wasem. Ene wo be fo kata cho be ma ne kan ye. O si so wo fa na yire na wawo. Se ne be ni se na nim se tie ni. Ne na yire na ba na idea se ho de hwehwem wo. Wo de ka wo hwe wo chop money. So obi a woni ba de anu kwa zo ko fo obi a wawo na. O de be de ho de anya wasem. Wo de mi enu kwa wo di me hwe. Ko mensa. Ya asemo. Oba hwe eduru ba bia. Se enani ajamo omo kan asemo ya amunti o. Na anim se so antie ni ongwamati kopo. O papa wo hu pa o. Eti o papa se wo we. Papa wo etmeti. O de ne bo akoma no. Ya akoma no. O de ama no. Achai. Ayasem. Se edu se na be ma we ko didi se ketwi no kwa bi so. Akoda no wo ye ne saa no. Production team yanhwe na emodi omaba afa ho na ye ne abrante no entwetwe nkomo simple se ye ne no atwetwe nkomo pen ye moni ni bi na ye tie ne nsem bi a o kan de kira Asem nipa wa abra ye ne no etwetwe nkomo firi se Asem we de ano den wo mra samasa na ye betwa abrante ne no me sia fem kakra sa bema sesi a wodina kwa de wane nete wo se wo san bu na no na yakaka na wo ne kopro ba wo benya bi aja ana ma de sesa o ma de me ba jo na no de na ajo se kokko ye me ho ade dabai o ache na me ya se me fripristia o hu me ka je se me fripristia ti so ba ye me ho ade ti so ye koye krom na oba mba papa wa etimatim ha ne mba papa me papa am so me woni amiko she run up me want to be just. Hello Mensa. Yes. Panipa empom to say. Hello. Mensa ho ye. Na me adumu. Me na wo twetwe nkomo kakra wate. Me ba so wani. Woni ma baba wa ye frɛ no Abenaa.
Eba joy. Abenaa bo. Ah. Penny wo dia no. Hello? Eba joy me say gae. What's your guy wo ya dai? Mi gare. Ah ya bete wo de nyada je kakra bi man say de wo kasa ya. Afena mi say gae mi gare. Nti obi a mi gare me den makasa. Abenaa bo wo ne na setram to say. Mensa wa dwaye a wo dware yi kruwi medika ka chom se kro yi memu ohun che kwa yim efrewia no waye na adwen se won kasa na ohun ye nyan kasa de na nso no se atcheche de opani moja dodo a ye de nso na frem ma no ye pese ye ti na numu asem frewia no ote sompa aka wo ka asem kire na no wakate no na wanhwa ma ya nka asem no wa hase no mu a ofo so nyambo a o de dru ho a de beka ne beka okay omno